Abusia sabe se kopiem e wo social media enkomo bebre na na ekoso e de fa ayaresa ho. Wo mo a ekope ayaresa e wo hospital enya ne wo mo konya no haban mu. Wo mo so ekon haban mu akwakopa ayaresa no enya ne so wo mo so ekokonya e wo hospital na eno e na akwakopa enkomode bebre e ba na busia enchemu ne bae na akwakowie se e ba no haban ene ayaresa se na sunsun bi etan haban chi ne mom enye haban tra keke ene de sa yare ntene Mesaka Prophet Adonai ya wonu wo yesu sum sorry sofo ya eba no enhaban so de ya ene wodi mu akotini ye ka ye ba begin komo ne bisa ne se eba ne se ya ya na ayaresa ne haban sam no sen ena esisi ka no ho yenko difo ho yema na kwaba na ye koma na kwaba no let's say we subscribe to no so ya no waka say what the girl no be ka ho sa no upload ni tumpe one first person ya ho sa ebidi kan aka odifo mu akwaba Jusio papa bibi aboko abade yankopon ade bibi aboko yede ni ase Odi for some radio kopio social media so ne nkomo aga na fo e di titi de fa ayaresa ho a akwa ye bebre ebi mu nti ase se tro ne se ye ni na dua ba no ne fa hahan ne sa yare na so ko ebi mo fa wo mu nya ayaresa no e wo haban mu ade se hospital ebi so ko hospital a wo mu nya bi so mu betwa wie haban di nti na tene sa yo da se ni wasemisa edi kan bi ti ahwefo mo hwe nsambo me pai boni so bo ade yankopon onye obi bia akoma so ebisade ma no na ehwe ne die nua ayaresa ene na kwan bo ade yankopon bo no so bo na sase ehwe tro no mu a Bible si ndi bia ba fa ne hahan sayare eba na abrofu du ahoro a wo na bebre haban ya na wo danda ni okay na wo de na ba ye bibi mem ha ye de ne de aya ye fa haban no ro okay na ya nwia okay se ebe nwia ya nwia ebe ne powder share ya hata ne aye ne powder na de tuti yare a bi ya edi dipanya na abrabon no bono aya de mbi you read the Bible, 1 Corinthians chapter number 15, verse number 44 now. Once you soon ni pedua na ewo honam ni pedua. okay. Today bia meta ko say yare anasa obre bia wo bo a akoye nkobesie no. Utu hunemu anamon kakra na otu sunsun so anamon. Ana betumi aboa mo abraba obo. Nia wo pese wunya wo abrabom. Ana sitina awo say wo tena na to bo bra ko ni mu. So Bob Messi, they be a Meka. If you want to win the day, you have to conquer the night before you can win the day. Okay. When to make this one, a bad things of a Bobra, a Beswaba, I say, I'm doing it. Be a Bobra and no be all pie reserve here. What yet, I am a son man. Yet the cancer pedif will be an apple, never be a wooden in no year be some. Na so ye bisama wa obehu yare no say shunshun bi die ti obehu ne fapem ko de bia me kasa ne yemfo ye ni hu do so hye ye di ye ni nti ade bi wo na esi wa brabo mu a o we de eno a na esi at the moment a ba dwi honam nko no be ma ade ne ko no aye den ama okay ba wo ti ahye ade na ye honam ni shunshun se ne Bible kan Bible kwasi ndi duaba na yefa ne ha ne yede ensa yare that means say nyame na obo no soro bo na sase nim say to me ewo na bodie mu a ode adua mu say se yare bi di yenya na yenya obi a oni nyame na ma na da hwa ma ne hunu na o kire no kofa so de prayer sa obenya hye obo ade yankopon di enuya okay ayare se wona kwan bebre yare bi ya de bia me kan say yare ekọ na aba obi agi atum say o me de me yare but listen to me one thing na o wa menjin tum da o wo shebra na won krabia na hye wa brabon no eye ade ye nkugo ade apinisie ba ade kodan na ba ade amaninya adwindwin ade ba brabon okay nipa bebre bobra nipa bebre yare ahoro di omia watu anamo hospitals ahodo ebiri nkwa tu kwan ekonkuru amanya ahoro so kopa yare sa so stere wo munya adentia ayare sa ese osunsun mu asa na pie mu ne sa wo yare ye kuwo hunem nko a
ube tu eduru so. When you say where diabetes about tea, women tongue eduru be sayare. Okay. Where diabetes about tea. Nti no diabetes akoye yare bi e wo asase su sese ya. A doctor fund go nim dia kwa kodum pempem bi su. Akodum pempem su bi say diabetes kra ehun eduru yen den. Eduru. Eduru bi enu a according to one research a one ye ni ade na one ye enu. Woman say one to mean describe discover eduru bi betumi tu diabetes. Okay. Su mujuma. Trauma is yen du abane for na han nsa yare no. Yen say yare bi no anu eduru ni asase so. Okay. Diabetes. Who ni mo bia diabetes adokro no. Obi diabetes nti sabi ekrokro etu no ndo no mabane je bo na wo mo yim behyo. Diabetes nde no be bre wo be manye dwuma. Diabetes nti ebi no ma ndro ma sabi affect wo mani. Diabetes to me damage ni pedua no. E ma nipa abrabo no obo ko ban fe bedu bebi no kra na wiase na from. Cause ye beti nduane bebre ya ntumi ndima wo ankasa wo bre na wo bre ya no ntumi ndina wo nto. Okay. Iti when a prophet Adon international obo nyame wo mpai and above penin kire se haman bi obo ade yankopon bo ba asase so kofa we kabom no bia diabetes anase pressure di nia anase hepatitis B di nia onoma ayaresa beba. Okay. We draw the friend 3-in-1 herbal tea. Okay. We obi o diabetes, obi o pressure, obi o hepatitis B. Say yare miansen. Wo ma kwa say penin kakra tewia e na wo na. Bia say yare miansen bi di nia. Odo nya we bi no no ma osoro nti ayaresa ba. We could draw we so obi a diabetes nti ana pressure nti wonu nduru ama sabi enya affect we ana wonu drama sabi o ekuro bi abeton ni pedua ho ana ama ekam di bi abeton wonye bi ka 3-in-1 we ho a say we be ma because of diabetes so be ma dwoto ntumi nye dwuma hye ne yi wonye say two combination ya osoro yankopon ti ase na asase yankopon ti ase ayaresa ba sho bade yankopon di enu. Okay. Nti nipa bebre hye wo ma adwum say obi oti aban bia eye bosom Me de disase ya de se ahaban ni sunsun ego mu netimi asayare ne sunsun be because haban ya no mo dan dan ni ye mu no ba mo de ya na mo fa no raw na manoa ti se haban ya de ababu de ne hia sunsun bi hia kwanche bi na yisu na de na ba na haban ya no ya yare bi ya de se hia direction hu akwanche bi sunsun be na te twesa ye before send your body yankopon boy ye shu ne ye mban no different from abofo send nyame bo wo shu wo mban. Okay. Abofo ya on semsen wa ade ne ye wo de ba wo di siew. Oh sir. Abofo wo mo ya on semsen ye before. Okay. But wo di siew before. Before wo mo ye adwuma wo keke wa kwantum. Be ko bi ye judge peni bi lawyer peni bi penifo mko womahu ndwuma yare wo a ayenu anu before bi ko ye care say home care ko hwe mo fie no okwa abofo no bi wo buksa wo mu rudi ye enchantment akese ho a wo ye mbehyo ba kwesi bro ni nya na wo se ma wo se ne ye na nanu mo no na wo mu ye wo mu de se wo nipa beti ahye na nipa behu kwesi bro ni nya na the spirituality onye na wo. Okay. Ebe na beyigura uko Italy Germany womo practicing physical do yenu no mo wa kontu ma womo hwe me de no womo nye nsie se yenya ndi ye hu sam eya de anyame de chichi ni wiase the John chapter 4 verse number 23 to 24 onyankopon nya ho. Okay. It was say yeso no hu no nukure mu. Okay. Nti can you tell me say Kwan men of us are shooting me of you. In there, our belief system is yeah, worshiper. We are worship God in spirit and in truth. Okay, I don't know what. But when you talk about spirituality,
ahaban na nyame boy ya odi twa ye ho hia ye nyame won bo tai nti odi twa ye ho hia ye ho ban ni bi wo hu fie bi wo so ko wuram deep na akopɛ ni nya wo ni senti ade nti nature ni ye neutral universe nature no universe ni won de na nature ni ye neutral eno no e balance ko e balance ko b because ye won haban bi wo a obi jejew wo tro ni din hyem now the two gem now your time ade be sori now wo boma now the boni din na kan wasem gum man na wotwe na hwe se empa ne nto a e be kana to the same haban kro na so obi ye ya tu le dua ya boni dua wa ko yare akwa afi oya papa ebusua na aton ejapade ese wo muton bia still anipa ni nya ya mesa ye wo haban bi ti se nkola abroad ye sa haban we ya etini kurase ne sa na ye friend nkola abroad ye wo sa haban nkola abroad na haban we so ye friend satedua sa haban we so e so satedua na haban we friend kanedua tete na wo mo de jeban wo fie mpa nti enye na sa haban ne so bia ya re di wunya che ye di 190 a so still I remember one pedifo bi no ye bisam wo ye nipa bia na obobra na brabo no ba na tiasan wo ba na wakopem pedifo bi no ye bisam one ehwe ni edi wunya one adese wakofa bad luck bia kan two adese wakofa ade bia ni se wo fa ade abra wo kram nipa bebre wo mo kram shunshun ati wo mu no wo wankasa de wo mati wade aka wo mo kram ni shunshun nti obra na obam shunshun bia to mi bofa wo so epro wo nyamagu ni say ahaba mi anse ya meyi obi yare bi dunya say yare aka wato ho say yare a wo di hospital akona ba say person ahaba mi anse we besi wa be wudum ana ba pusa e bo na bi to foko bi afi dware okay now the hospital akọ now the men body how much 12 o'clock bi ya 12 o'clock nko a na wasa wo fe dware ofi so wo akokuru hwe a ebi how much 12 na me kana ko 12 ba wo ye suma ha kora nko ti yeso na ye say 12 ba de achi yo ni ebe to ni ti enfa ne sa nti wo de fe dware na so wo akokuru na say ye dua po na eda wo hwe a wo be kon kwantanan so wo fa sa aba mi ansen wo pa plan na abo okay wo de be tugem wo ye nso no na de atu so no wo pa brodin kom no wo twabi wo be ko ada 3 junction okay na de haban na so na de nso ne su utubo hu nya na wo sere se wo yi yare nkan kwantanan so bofo hwa kwantanan so wo yi yare nko ya time say obi pe ni musuo gu a wo yi hu musuo a ata say wonnama wem kwan ko no obi de tofini ade bi no de abegu ho bo no obi de nyama bi no de abegu de yi hu musuo okay ti wo fa aban we na de wo kogina utubon na wo kan wasem wo yi yare ni fu kraso wo de pa yire wo ye twa 7 good days ban sa afi wo kra no sa aboto ti ye cheni show na ban sa start keka no before enya busumbi eye nyame tumi a obon from day one okay nyame nim se aban we me ba say wudwumedi akodini we wudwumedi akodini we wudwume nti nyame ni tumi na hyem dada Bonsa from Genesis to Revelation bonsa me mo adeda busumbi e mo adeda okay nti we ye obo ade yankopon sha no oni mo be bo nti no se mundi duaba no fa na ha ansa yare se kontom bread utumi titi wo de ye abom na wodi na utumi tu ase eduane o sensene odi bebo a ba kontom bra ho ba den na be ya mo na bi de su okay ano so den ye wo ne ye di akoye mu de ye hu ne se ne de enye ye di akoye mu de ye but the same duaba na nkaza ne spiritual side ne de enye odi fo hu se wo ka se ni chawlo wo sa ka se chawlo se ye ni aduaba ne fa ha ne nsa yare direction ni bi anka ho enti ne ye na e ma amanfo ka se ya bosom se ne bia ne direction ya wo dia me se ye de ahabaya nyame abo se ye mfa nsa yare ne je se anadu de so mu ni aye ahaban bo wa wo kote ya je se wo bo ho adagya
ahaban bi wɔ hɔ agye sɛ wode w'akyi ɛna ewura hɔ na wakɔte ahaban bi wɔ hɔ agye sɛ wode kwan to aseɛ ahaban bi wɔ hɔ yɛ kusa kyɛ sɛ akwankyɛ no yɛ bebree yɛnim yi soso nyame a yɛsom ni ne nsɔre a yɛkɔ yi ɛba saa direction saa na yɛa na yɛkuta hu no wɔ abosom so anaasɛ traditional religion ni yɛni ade bi ɛfɛ no bosom wɔ baabi a ɛyɛ yɛn mindset ne program to that way. Oh, sir. Yes. That's why Bible says something. Respecting nature. Oman be respecting nature. No man no unforget yedi. Just say one kasa wonu kwan no. Now fight him on. Okay. Name them. O share abrochi nkura wo do so a. Wo mu di wo nsuo ani. Wo mu di wo haban ni. Wo mu di mmoa. Wo mu di wo mu ni. Ade bi ye obo ade odoma kuma Yankopon no obo ebi agrofo ni ndi ho agro. They know the secret behind it. Yen krom yankwa na yete hu se bibia e boso ebe yi. Nti na Christopher wo problem. Asin any tribe and I say any religion there we ase no adentia. Yen ti nyame som ase. Ade na nyame na wo som no na obo e no se enye. Enso wo ba. So wo ma na bian no kase o ndi kura wo befu. So one young respecting nature na o mind forgetting your president bi yen. Okay. Nyama o mind no esi apeni o man penim bia woni nim di odo ba ne de but akaye nipa na yetete brono so no na nsuo mu kura na ya affiliate dan nsuo to kakra na etwifa yen so nsuo tumi obi enu obetumi de na to fam because we read Revelation chapter 16 verse number 5 na o se na me hu bofo hwe nsuo so a o to ndumi nyame aye that means nsuo no ye nyame bofo atim but ye de ahye wadum se nsuo bia bosom na atim yen nsuo bia na etwa dan man Okay. Wọ́n kà kẹ́kẹ́ bẹ́ẹ̀ na ọmọ ata ndwan akọ́gyina nsuo ho sɛ wɔn mo kankye no they don't know nsuo bi wɔkɔ ndi mogya nsuo no bebree ndi mogya nsuo mbaa no wɔn ɔbɔfoɔ na wɔn yɛ mbaa wɔn titi bebree ndi mogya nti sɛ wodiifoɔ kɔtwa mogya wɔ nsuo ho a onimbɔfoɔ tim wafrɛ no ade bi yɛ adeɛ mmienu saa na nipa bi a wɔwɔ su mmienu wɔwɔ bɔnsam su na wɔwɔ nyame su nipa bi a ɔnam asa wɔbɔfoɔ ba a nea ɔbɛyɛ no ba wabotre ba nya baye no nti saa na nipa bi ate nti anything na nyame boye e ya de mbiem mother nature earth no ya respect na ye hu ni se okọ akọ aban na okofa akosa yare no aban okofa wo e se wona ne kasa unim se obade Yankopon de tumi ahye ne mu dada so ode boa ne ma wo be fa botai nti a wo beti aban ni Divo wo kwoti aban nyame sume nya free se ne wo ka kire wo no me ka nyame mu no kre na kire nyame sume nya so simple say ye bompa ye kubon se me kire nya no kre da se sanko Kristo ni bi ni problem e ya pam wo bagi Yesu die wo gi Yesu din di a wo soe oath a spiritual covenant na oni nya Yesu be ko unim de unim as a Christian unim na me kire wo good uji Yesu din ni a asofo ni dim ne dey me fa Yesu say me kra ne ma din kwa when there's nothing there why is all begi there say swear ne no ye swear one swear un kwa pam ask your pastor mo mi sama asofo no they don't know they don't know if they know nka they know say ubagi Yesu din na one swear unye Kristo ni ntina wo swear Yesu a wo se woni nsuo mu bofo no kwanya apam nti one ka the deep secret underground nti obe ka nanin wa Yesu dey ko bo Yesu Yesu but the covenant that woni nsuo ne kɔ no won kwa woni wo do kwa go je say abo Yesu odi for say esubo no wo mo kɔba a wo mo mfɛ nsuo no wo kɔbɔ mo that is the secret nyame ben you nyame o hwe nsuo so you hwe mframa so you hwe abotan so you hwe ndua so anyame ne dɔɔso by wodoma ko Yankopon say president no one ministers etwa no hia saa na anyame ne te na anyame na nkasa ye wo 3 executive ye one we kɔ na we aba we kɔ na we aba di nyame oni Moses 19 ye no no ni Abraham 19 ye Abraham de no ne kasa na gya nka ho ba Moses nyame no igya
nyame on David nante ya no no Moses nante ya David nyame no wo nsuo ba Moses nyame no eja nyame som no wanti ahia ba shum nyame ba Bible so nyame na sika ne dwetɛ ye ne dia ba nyame ba si apeni wo sika ho ɛsen osom ya okay adentia ti abrabɔ ne base ayaro sha wona kwan nti yare bia na sa de bia dunya cha wa pema no wo de prophet Adonai ana pesunsun sorry fu ni obi kana no nim ni oka so nim ni oka ko ti din say Michael Gabriel Raphael Uriah Sashie name them ko be research about them ko research awanye ba be si ono an so okay but they don't know until they are always see say we and near the about Christianity to me peja a peja dum pepe so bian case overcome every religion will be as pastor obi amana no so no kasa tie nyam so okogbo esu esi ebo esu eja oba no nkonkron ni mu nkonkron no ewan okay shunshum biya no nam no bi gini hu di se oye konkron ko shunshum biya nam ne kwan so na shunshum biya nam mframi abrabɔ ne bɔ sɛ wanti ahya abɛbɔ brasa yi nyame som ye shunshum ade ɛna ke su bɔ kora ka openie a ke ɛbɔ na anadwo de sum esubo ne betumi akɔbɔ osu na ma ɔsɔfo bi sumbo obi ɔsɔfo bi mbo bi esu ewia prophet Adonai akɔbɔ osu anadwo na mumbe no yɛn bɔ pe na mo start abrabɔ no yɛn fa at least yi afi ntom munia adwuma so na yɛn bɔ pe na oni obɔ ne su awia no ɛne wa yɛbɔ wosu anadwo de su mu mo start abrabɔ no one time back ne yɛn hwɛ bi de bɛfema ko okay odifo wo haban ya odi aba ha ne yɛ dɔɔso pa yɛ brɛ no sa sɛ ekotia yɛ nti ma me bi sa sɛ mo na fo wi a what say haban ne mo di kan kyerɛ bi na fa ne aka ne de wo komo enye nchemu ya odi ama nyina no esi den na ebi mu wo ho a omo yusu haban na omo ho nto ne atini ne di kan first time nipa bi a yare bi dunya wa ko akye wo ko tin haban ebi ya na ma ba kyerɛ o wa ko pebi o de akɔdwa nipa no ba bi ho ana bi ho ade bi so ma ebe activity haban no sunsun abɔfo otim no be kenya no ayare sa tumi ne be so na ma fa nkan okay ɛna obi so wakɔ sunsun nipa bi hɔ ɛna sunsun nipa na ɛkyerɛ ne haban ba still ohun no ho sunsun nipa ne nkɔ tipa no nye ebisa no one yɛkɔ ne maame ebusuam yɛkɔ ne papa ebusuam yɛfɔ ɔno ankasa ne hyɛbrɛ ho yɛfa sɛ nipa na ankasa ne hyɛbrɛ ho na hwɛ okay ɛna ayaresa yɛ obi an ne dom obi wɔ one ayaresa no ɔsam wati no ye bi but yan woro ne nsa yan woro ne nase obeyi ne yare ama ko yare ne bi wa na obi no di gya okay ayaresa ye wona kwan nti we difo na obi di wadi yarefo bi ba ho a after say the yarefo na ba ho no we ye no adwuma wi a wo say wo class ho odifo bi oye susum dwuma wi na watamantara se pa na we pi wo ho na ministry ba fo abrabɔ ne bɔ wanti ahya bɛbɔ brasa ne yɛmfa yɛ ni hu do hwen yɛ di ni ayaresa wona kwan woti abrabɔ ne bɔ asia ne yɛ wudi bia bɛ fa bi so okay sɛ wan konka night na forget day ti nipa bi a yɛ wo no nwude yɛ de wo na hu time ɛ wo sɛ tumi yɛ hwɛ da no so ne bi na pon na ne nkasa okay afodi for my yenko haban ya kan mu na yɛ hwɛ sɛ ne so ne ho asɛm te ne haban ya ki ho asɛm bi obi wo ha promise and free pa di ne chi okay no ne sa be kabia na ke ira do mbambo obi so ha ya hye ne bɔ na mbem da adendia bi wo na obi de bad rock account obi a bad rock di wichi na disappointment di wichi we me de cha free we nunu ma aban we emme en odi fo nya kokomesa e wa komesa na e wo me nti asa kokomesa so akomesa we emme okay na we ya champ aban
we say about me and say bia oton ayento ana say obi nse obom oni so we person about me and say be si wa be na be pusa na wa shono so kama bia na pa be so abran ka so bia na wa ka se guso na de dra okran se fibia ka okran e chi sanya bi di wuchi e ho okran fi Psalm 51 verse 7 David elu bla mu ye de ma no ka che yam so mfa dwura yi ni mu fi tu do bia o si kesa me every taso ma pa wa wo se o pim nya kwadufo wo ye kwadufo amenkoye ana wo da ho se sika no be fi sura ba forget obi o ye juma o bo bra bone mbo one papa pedifo no ye bisa mana ye bisa wo adia memfen dia go wa bra mo ye bisa bisa ne tu bie kwan bisa ne tu ma wo si kwan so obi o sika sa me weta so fedwale odi fo unse ba ku ya wo ka se obi wo ha haban no wote a eduna so wo kwa koye bi ba bia na bibi wo ha ye di so ma be activate tumi na wa haban no ne wo se wo de che kwai eno wo de se activate ana obi a wo beda ba so da na obi ne wo da efe ko bi keje bi obi a wo ta so da ya na obi ne wo da ana obi a wo se shunshun bi ti wuchi obi wo a o ana so wo de ma na so obi o Philip say bibi jira ye ono a fili wo nim but onim how a obesie hu ade kon ti ama ona mai se shuro bi da no so penyenya nyenya we nyenya ana we so say aba we di wudim pa na onim nim odi fo me nim na me refidi no but me nim odi fo we kai di na ba tra I don't be mobile. Oh, do for me. You want nyama bi o wa anya. Adede nkruma. Ah, do for me. You he nipa bre obre. Nye nipa prehwehwe bi o wadada. Okay. Nye nipa hwe wasase su okoba nia nipa no wadada. Ba ka ne bidie no. Nyama titifo ni yi nkyeye. No eduro bi wa. We find back to sender about. Wunya bi no no ma. Bo abra bo papa di ulem. Oba cross by 100 say unyi obetumi obenyi ba say hata wenyi so oba t-shirt titifo ne nda bi nim da so tiase ma o manyi cross 100 eya ama ye call die ni ma won kra no eye den ye na okay we went back to send about unya bi didi gu na oba obra obi si wa ben otu oduru oba odua odome oba you receive ne no okay e ma unyi nche tu obi ashuda ya no obi no woda o abawe adede nkruma nyenya okay pesa aba me si wa be odua na pusa na fe dware anapa ne nyimre anapa ukoda nyimre ukoda wa yo bibie wie na ukoda na de awo ho no wada na hwa da su baba okay da su bi ba no wape sunsun nipa bi ana bi nya spiritual father wa brabo ya die hu nya papa we obi obo bra beti no ne nya ni business obi bi on kan secret nkyerɛw but owonia eboa no mo nso ne chie du ye generation obo bra na de woni kan mo behwe wo nyam ku we ye cardio any secretary obi a pressure ha wana se bp di nya nye bi no mo so nti ebetua ayresa beba aba we so ni nutri ane de nutri e dey nti na nutri nyame list ben nipa e we fiefi okay aso fatso ye bebre but nutrients wana malaria achi obi na kwaje eduro bi about antibiotic o sedan antibiotics nutri nue bi na no ebe wo hye ni nyara bese obi o wo cancer so what's cancer anu eduro no hwe fa nutri ye wonsu obi o ko hospital yesi cancer what do be out to send to be able finde bi o tie prophet adona fa nutri nua na wo do ko be bia fa bi gu feeding bottle no kakra na o de manya wonsu
num tua so bɛyɛ bosome kɔ nsia ne na san kɔ back to the hospital wɔyɛ doctor bi sɛ esi dɛn na yɛ si abrabɔ ne bɔ nea yɛmfa yɛ ni hu dɔ hye yɛ di ni ɛna wante abrabɔ ne bɔ ahyɛ abɛbɔ brasa wɔyɛ waste herbal tea ɛna co herbal tea obi a wɔsiare ada sɛ yɛato oduro na sɛ osisi na akyea mpakyɛw munya bi no ma ebetu aseɛ prophet adona ntonye duro bɔ sayare no nduro is so power healing body activation and a PT2 this is spiritual abilities munya bi no we ki wo kra no ma wo kra no e kenyan no obi wo a tafra kra twem kra na ɔti munya bi no ma bɛboa papa we all ability so de na yɛ osa 1 osa 2 wo de wɔn sɛ me yare bi enu a ne duro ni ahyase so nipa bi a wo hwɛ me fɛkyɛ wotire wogyeegya ho ana yare bi betumi di wo kra na so abrabɔ na yɛ adeɛ mmienu honam ne sunsun balance abrabɔ no spiritual life 50 ɛna physical life so 50 wɔyɛ dreams and visions ɛne brain pɔ obi a woda a wɔn so daeɛ wonye bi no ma bie wada esu no ma manfi bɔ sɛ woda da esu nya adeɛ ni sɛ nipa bie di agorɔ wɔ na abrabɔ mu da wode wada esu di agorɔ wobɛyɛ nkɔbɛsi ɛna wɔesu yɛ stroke about wo busuani bi a stroke aka na to anaso bi wɔ sɛ anansa akye me nan ana wonye bi no ma ebetu ase ahyɛ ɔbɔ ade nyankopɔn die no wɔesu yɛ detox ni pedua no eyi fi bi ewum sane na wɔyɛ respiratory obi a wɔ asthma ana obi a ɔdo tu nkɔm paa wonye bi no ma ebetu ase ahyɛ ɔbɔ ade nyankopɔn die no abrabɔ na ayɛbɔ no nea yɛmfa yɛ ni hu dɔ hye ne yɛdi ni ti abrabɔ ne bɔ ase na nea yɛ wode anfa di so bɛso me friend 4-in-1 herbal tea wonye bi no ma physically e protect your brain no wakoma ɛne wo liver wonye bi no so a ɛma wonya kidney challenge bi wɔ abrabɔ mu da menya kidney infection menya kidney stones ɛne nea nyame bɔ ma yɛn abamba etwa yɛn ho hyia nyame de tumi ni ayɛ result ewure mu dada nti yɛ wɔ aban bi wɔ asɛ nea wɔka no ɔkɔte a wɔbɛkɔ ochi ni nea yɛ respect a wode ma nea wɔkɔfa de aba bɛpra yɛ nsa ma nyame bɛbi nti abrabɔ ne bɔ ne tiaseɛ na nea yɛ wode anfa di so na nyɛ sa yare baako de bɛkyi wiase afa na nyinaa yɛbɛka nsɛm akyerɛw one thing is so nam challenges bi na wo pe solution to it a aya akɔ baabi a menkɔpɛ obi ɔyɛ wo kwan bɛn na abafa so abɛnya wa yaresa ɛna ɛkɔ hweti kwan bɛn na abafa so abrabɔ ne nkɔ yi nyama bi a wopɛ wɔ abrabɔ ma ayɛ nkɔ besie no nyame ma na basa so ama wo sa aka ɛna abere bi a wo abɔ mpa hwehwe yɛ wo kwan a yɛfa so de bɔ mpa yɛ bisade aka sɛ nipa de ho kwan Papa de yankopɔn hyɛ obi bia na ɔyɛ obi bia akoma hwɛ bisadeɛ ma within the prophet Adonai abusia aha na bɛma akwan me de yankopɔn twetwe ne nyinaa esie me ne prophet Adonai ɛna edi nkɔmɔ no mɛsɛ sɛ obɛgya wo comment ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me gidi sɛ ɛnɛ deɛ wasua adeɛ yie papaapa ɛwɔ adesua a yɛde ba yi mu all the social media handles no ɛyɛ too much gh o subscribe like share na afoforɔ so ɛnya bi ahwɛ that gold ɛne me di makra